waduru no agya mofa heba center na mede waduru no agya mofa ne hwan agya mofa yo yare safo ayo twedi ampo nyankopon adawroma ne wosera ene adom wo meso a ede gye ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere agya mofa so ye na wurade adawroma obenya anu yi me paacho agya mofa yo bi a mede haban na ye adwuma haban na mede ye adwuma nti uba maso ye aka hu se nya du fufuru bia na wo ba be yusu ayi haban se yesunsu mafam se ye hona mafam no agya mofa de haban na ye adwuma odofo yade be na dawo so a etete wo yade be na mpacho no nti sabika frate wasu atwa adua a wo se ho aduro ni wo ebi aduro na won sanka ye mesraw bre agya mofa wate na awurade adawroma obenya anu yie wodi ne ye pressure a eya akoma yade ana wodi ne ye sichire yade ana sisi yade na dawo so awo na wo pe onsa na dawo so ana wodi ne ye typhoid wodi ne ye malaria na ana sa yade be na etete wa odofo wo se ho aduro ni wo mesraw metimi aka akire wo se wodi abomade ne tuon anamo na bre agya mofa so ye wate na abonse aduro ho na ansa na no gi number no number ne ye 0243 280 549 0243 280-549 and that's 020-027-2105 020-027-2105 Freda mofana bia me wono me patcho mo kumase e bia na wachichire benche na ehwe me patcho mo kumase suame post office ame ben kwana hotel edinu de agya amofa heba center na da fotie so onya bedu agya mofa ho a e bia na wode ne de anya hunama ni yare na wode ne hunhumu yare otwa bia mpo nyankopon so de adom no so de adom me enti agya mofa nya me de me gina ba bia me de bo ba kokum no mamgi no sunsuma from awurade na meso ye na hunama from so awurade na meso ye nti sunsuma ware na asabi eda wo so no emane ntena wo so ebe se wusika sem ebe se wunyuma ade wabra bebe konechi enti mesrew wo ye kristoni en ha dwen sa wo baba agya mofa so ye esa wo baba gya haban enya abusumsem enya dunsisem mesrew enya ade abetwe wo ho afiri nyankopon asam ho dabi brega mofa wate e bia na woto aye nto o store na uko bie no uko ene nipa dikan wo ho de na ye didu asase ne so ansa na yesi dan no enti ama udadie ne enkoso brega mofa ho e bia na wankasa wo kra na kura na wo sabe ka frache dada pote wo de ba asase so no na edaro nya edapa ye wo bad day ene wo good day agya amofa ane efreme suame post office ana obetimi aka anomanye nkwanta eye bia kro na kumasi asem na megan ye ben kwana hotel otwedi ampo nyankopon adawroma awurade na meso ebesaw yade ama hoto aba awurade nhirawo yo adafo a wo hwe me agya mofa aso ye na mede waduru no agya mofa heba center na mede waduru no agya mofa ne hwan agya mofa yo yare safo ayo otwedi ampo nyankopon adawroma ne wosera ene adom wo meso a ede gye ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere agya mofa so ye na awurade adawroma obenya anu yi me pacho agya mofa yo bi a mede haban na ye adwuma haban na mede abusiafo ye mamu nyina jo ye da ye mbofo ase o ye da otwe bi ampon ase unim se ene ye adwada itwapo ewo July boso menu mu amiye ye bi o abusia ye sha ase no na ase wo kina nko ani ye bi ho so awurade adumti ode ya fam abedu sabri ene ye adwada na se de kotokose ye du akrofon so a ne akaya anom no ena akoye adwada yi na chese dwumadi a amanfo mfani agro dwumadi a esese nipa abrabo dwumadi a ema nipa hu niema ahinta no wo sunsumu no patudi se bibi o wiem wiase na hopa ye de brew adwada ene wuguada bia da jeni poso adisuam pimpim anya fri sa dwumadi we sei mu no enkyire nkamfo no so de nanso tobre bia na sefata se nkyire bekas won kanwa ya nkwampa entwe bia urade adom no waye yensa ye nampanifo so ase ya san hia mu biu fisa bre kopim se no otwe bebo woni ye betena na niema a ubesua no niema ubehu no niema ye de ubefamu no ebemu ohu se de ubesi atutu anamo e de afa medindi obrempo bi na kwasi amache oyiko na mahye nsode ya hohwani agudu ene ye yedimba no mami ye yedimba no papa ye yedimba no onuabema ebeboa wo yadie bi ekum nipa simple totum ye nina ubehumane se woko
ye behwe saa ya de kro no ne fare bai niema ebeda dia ma wo hu se ya de bi na eba wo so no na fe ye wie nso a ya san hye se ya hwe se ye se obi ya toahye no so wo sunsun spiritual attack eno ye de ya se ye tohye wo bi so wo sunsun spiritual attack no ye tohye no so saa no a ya na niema te sen na brabo no ekosen niema be na sisi wo na brabo mu a eme ehunu ne saa we ni ete brabo ne you can't afford and na dumadi hwe na wa me mpato fe wunua bi ka chense onye ne ntentem na ne TV no nchim nto kuma u TV hana disua no wo hana ne ma papa no ewo isuo betam frama di kan ti me da me homa ba na me ba ye wuram ewo saa disua wo sie mu yo adafo a wo hwe me ajamofa aso ye na me de waduru no ajamofa heba center na me de waduru no ajamofa ne hwan ajamofa ye oyare safo ayo twediam po nyankopon adawroma ne wosera ene adom wo me so a de gye ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere ajamofa aso ye na wurade adawroma obenya anoyi me paacho ajamofa ye obi a me de haban na ye adwuma haban na me de ye adwuma nti wo ba maso ye aka hu se nya du fufuru bia na wo ba ba yusu ayi haban se yesunsu mafam se ye hona mafam no ajamofa de haban na ye adwuma odofo yade be na da wo so a etete wo yade be na mpacho no nti sabi ka prate wo su atwa aduwa a wo se ho aduro ni wo ebi aduro na won sanka ye mesraw bre ajamofa wate na awurade adawroma obenya anoyie wo de ne ye pressure a eya akoma yade ana wo de ne ye sichire yade ana sisi yade na da wo so awo na wo pe onsa na eda wo so ana wo de ne ye typhoid wo de ne ye malaria ana se yade be na etete wa odofo wo se ho aduro ni wo yi mesraw matimi aka akire wo se wo de bomade ne tuon anamo na bre ajamofa so ye wate na bo se aduro ho na ansa na no gi number no number ne ye 0243 280 549 0243 280 549 and that's 020 027 2105 020 027 2105 Freda Mofana bia me wono me patcho mo kumase e bia na wachichire benche na ehwe me patcho mo kumase suame post office ame ben kwana hotel edinu de aja amofa heba center na da fotie so onya bedu aja mofa ho a e bia na wode ne de anya hunamani yare na wode ne hunhumu yare otwa bia mpo nyankopon so de adom no so de adom me enti aja mofa nya me de me gina ba bia me de bo ba akukum no mamye no sunsuma from awurade na meso ye na honama from so awurade na meso ye nti sunsuma ware na asabi eda wo so no emane ntena wo so ebese wu sikasem ebese wu nyuma ede wabra bebe konechi enti mesrew wo ye kristoni en ha dwen sa wo baba aja mofa so ye ese wo baba je ahaban enya abosomsem enya adunsisem mesrew enya ade abetwe wo ho afiri nyankopon asam ho dabi breja mofa wate e bia na woto aye nto wo store na wo bie no wo na nipa dikan wo ho de na yedi asase no so ansa na yesi dan no enti ama udadie ne enkoso breja mofa ho e bia na wankasa wo kra na kura na wo sabe ka frache dada pote wo de ba asase so no na eda no nya edapa ya wo bad day ne wo good day eja amofa ane efreme suame post office ana obetimi aka anomanye nkwanta enya bia kro na kumasi asem na megan ya ben kwana hotel otwedi ampo nyankopon adawroma awurade na meso ebesaw yade ama hoto aba awurade nhirawo medofo medawase so watwan ama yakwa aba na nsana mebe kro no na meka asem bia kire wo se yade bi ekum nipa totuntotunto cheze yanina hu chen coronavirus yi a abesinse wiase ina akomu no na saa yade no ene ye behwe yade no efan kidney ye sabo no chese mi se de esi kum nkrofo no e kamia ye se na wotwe bia so obi wu na wu bisa na wusia ana wu bisa de kum no a obekomu no na yade wi efrem bi kidney yade bato tienwie pa na ene opani amanya no obekire niema wo ya ema saa wo kidney no yemre kidney no sunya yemre so a bibia ne ho ebesevu na de woko nti ehia pa na ene me hu se bibi obiase na yasan so ahwe spiritual attack sunsun kon
see ya twashe will be so ya attack no spiritually na ne say ani ye behwe na said you do adwada bia yeta ne ajamufa o ajamufa herbal spiritual center ehia no ene ye ne no asenhia bi a wode ye be wura saa adesua we sei mu wa kyerɛkyerɛ ye am ye hu masan de ye wura sunsun ibi ase na okwa abra akwa beburu minia ya da utwe bi ampo ase ene so na dawuruma wa ma na wotwe na bubraka asa betu ye bi na ene eye adwada etwato a atese ye ne jula betu nkwanta pa ye ne kwasempa be hia bi wa dia afida sabepe anti ye wade aye bi ye obi a ne to no na ye obi a ne nya ne sa do kwasem e da ba maso no medase derika mami fast dan fama otwedi ampo nyankopon onyame obo ni wiase na sabre so ama ye home na wama ye nantutu aba beduru ane da so tiase na wie gusu gu ye so na ne bo supa gusu gu ye so ama sabre se prayer tiase fo a o se da na se ewie ni sa no a ahwefo ene atiefo so e wo se ya da o mase sanse se ye babet na ha se ne se omo so anhwe ye ntie ya na sabe kafrata ya makura nan kaye nti ye da nyamia se na sane obrempo bi na aya na wo ka wonsem bi se nzo beto aya na mframadikan ne se nti sane da ye no no ene e bommade de ahaban bi bae ahaban kura se de eye cameraman no se wa ye good ba ye se wa ma ye nyina ba ma ahaban kura ba ya da hokra so bi mo nti kobi obo adwuma ne obo adwuma so kura obo adwuma aya mango ahaban amango ahaban de obi ani mango ahaban se ka se mango ahaban a obi ani mu no mesro na maka kire wo se aya bo homodin se o fa kokofa aye local wine no nya abrofo die ni bi wati ase nya abrofo die ni bi aya fa local wine no nti se ofa local wine na uyusu a ebeboa me papa dia me ba be kire no aya yusu local wine no se mamindi kan kire ma a doctor fo no mu bi doctor fo no mu bi titru ai me dia se me de metaye papa unya pensa bi David onse ye habanduro yi no ya de bitimi ba waso ye se wanhwe yi a na enipa na ba beto e waso ye ho sanse obitimi tena fia ma ya de no dokoro no a maneka ke kakra mane akye no ne wode etu anamo ne wode aba na bia wudnim de yebesi kina ne senti se ya de bi ba waso ye na office wode wani hwesa ya de no tumi se ya de wode aka to ne bro na asia bo modern ko tumidika kopa amango haban flesh wine no na wayam oyam a na wapehire na ode afra na ode asre di pakoro pasra ne keke ode sra no a obetime di don hwire be mienu 2 good hours obi a aka kra bi na wawu no ode amango haban flesh wine no yam kwotete na yam ayi amuno ti se de da nya de awo na emom se munu we no kura nka pene nko mu no a emre no na watete na de chira fra nzika me pese ayaresafo aye habafo ubenya saad ne bia sim maso ye tinya fe na bia ukọ china kope na bia beba na chese okọ enti unya si hɔ a wayam de si hɔ dada ana pa wabondu fa bi sa ene wo ho nipa ba ya ba ya wo se na bo so sa ne nsuo na de asra ne widie no mu nyina me ba cho obetimi akwa akodi be do hwiri mienu se nyame nhyehyɛ ne se omra de a ene obekɔ obekɔ na afiri wo nsɛm se yanka se obeto ho na sabe se wokɔba bia na se bisa se de na wo de ye no a na so mususu se no neku no a sabe yemfa mango haban nsra ma engum nipa enti hu be sane patwati ase good empo se baso mba yitwetwemu na beba saa obu okura so nhwemu bia ma because on se de besia na se ase yawie yansa nkyere ne kwan we su se ese timi bua ema bia oni obi atu anama akọ apontu obi ase mokọ no mono anigye ntimani ama mo ho so mono no mboro so ema yesi obi aye coded yese wabura
wontimi nya ne ho hwe wa bra se titan wa botintan odagatem bia wo a woni ne koe no o mpa nim guase impo wontimi mo na bongo emfa ne nkofie bia wa mfa ka ko wo so ntimi mfa ne nche akire de na wo beye ama nsana ti nani so na watimi anante ama wo ne wa kofie ko pesa mango ya mechire bu ya ne fresh wine wa kokope na onsaka fresh one na ada se wode begubu wo so na wayam anasa brenda bi ebe wa fa brenda fa brende wo biye ni sa fa fra nsuo ya keke nsuo ya ye ya gasa nsuo ya fa fra obo se bebam green sa so ne so na fa mani pa de kro ne nom se me de nsuo botoro abefo nsuo botoro ya abayi nketo bi ka me mpese bebo nsuo bi adi ntia ketua no ye de 330 se 500 ml no half fa fra wo de fra famani pakro no na bia no wabotintan santi bia na ontimi ma na num kura so na pantan na hwegu na num kakra na bono koko kakra no ankasa benyuna ko kakra wono sa bottle we no half no nwie no pan hwa eni be 7 minutes nsane be tinani so on film baby nsane be tinani so prekope ama wasore afa asore nzama odi na kofie What I say? And Sanaba Gira was system Numukura, Mango Habandi, etimi yesu no enti machire sunsumu de ba akoso ema obi emeto wo ho na machire honama de ba akoso se ema obi sungugu ani ma se wa kontro biase enti migire se de ye de besi no amangudi djuma bebre amangudi djuma bebre both spiritual and physical be ene de ebetimi de ama atiefo ne afefo ni se ye document wa se ye haban bia kamia ese edi djuma o sunsumu se di djuma o honam sa pepepe ti enya wonwa se odi bi yes mena untumi nya mehwe se mena that's right ebe baye na obi efrem ya na obi sasa ano kwase obetobi ti me de number ne kra ma no ama me ka je o mo se sasa mena no abusua se mo be yisu bia eyo patmpacho o be ya hwe no wan kututonga ada wo be dware se mena no ene oba na ne be ma na oguru ho pe unhu di tumi ye so wa anye ne sa na masaja nyama ye no ehu papa me ka me kire wo yo doc aseda ni kabia ne de ma wo ye ni dide ajamufa ono no oda ajamufa urban spiritual center no e wo Kumasi Swami post office Kumasi Swami post office but obey corner hotel o kon kran so a nkran so o amasama ube ye supermarket no nche wo pe obey hodomo ya tese se bia ya bundua abrabo asama o awiwie usam wakoni adu tese amawa ese hu aha hu ano a na opese hu senti etesa hu a wode haba na beye saade no na opese okoye saade no de a wo Kumasi a ko adwada ko ebnada wo nkran a na se yesunsumu asem na wo kopa hu a wo nkran a ko ya wada ani fiada ye no to nchen a unamu yade bia te se malaria ne yade nkitinkiti fibroid no sisi yade waposo ane de keke ka ho no ande efidu adakosi memneda enkran Kumasi nyina wo de kwa ye behwe ne asaw yade mbacho papa ni number yemfa ni agro nti obi a wo hweme no muni ni number enane lady ka wo hwe tumadie yi a peke ni number no na kura na beboa wo pa bacho the number is 0243 28 0549 0243 28 0549 0243 28 0549 ana 0554 59 18 0554 59 18 afei ena ye daba maso ye koso edo dunia ya die ba ko a se ekum nipa tese nipa ni eni so ye ninko ho kidney ya die isabuna ewo ye mu no ye twa ni mfoni a ade bi a se beans mienu bi na ewo ye ekuta nipa bia ne pa wo de ye mra wo wie ya ba enura so fupon bi enura doc miracle to na nan mo wonse do to na nan mo wonse do ye ko ye hwehwe mu no na tese ni kidney asai nipa ko ya so osan wo ai osa dia to bibia ye ya so foi unyanyi bribi ni kakra
on de ye sunsumu de no yen kun wo sunsumu de ye kunamu de nso so yenye ne saa na ma awurade din ho abanyam yem fa ni nan koso awurade nhwe nti dok wadawroma mene matiefo ene ye twemo baaya na ye pese wo boa ye emi hu saa yade no ne fare bai niema ye kase obi ebededi obi abrabo mu a ebemi hu se ne kidney no eya sei yo meda se dedi kan no mesha se wo ba bia de wo beye ans ama okidini no sunsu aso bone ya baso okay what ya say enti me kire no wi a na ya kire kwa ye befa so ye bebo ho ban okay e de asiso na ye wie ni sa no a aba wie no den na ye nye because ye sha se free ni route no ye ti ase ye de enim se bia ye nya bi but answer na be wo se okidini problem bia ni so nka kokko check answer esense se e sha ase a wan kasa nya de a e bia wo behunu e be firi wawura oni na ho so na aba sa pepepe nje nu se bia yade bi nto e ma wo mfa nko ayeresabia na yenko yenhwehwemu a yenhunu no na bia e firi ba bia wo se firi aduru ba bia wo se koduru aha enti de edikan so da sani bia ti asase we so a omfa ni nsuo no mu ni agro okay nipa bia no mamemfa sachet water no enye susu di yemfa nkasa ano na efo a yenyina yetimi tobie yes na okoye kuro nketua na efie nketua kuro mu yusu bonsu ya anakurua na mafo se cap yo na se wo fie na se uyusu cap a minim cap a uyusu ana me yusu poto kasa 500 ml a say na me mfa ngumma nya 500 ml no okay sachet wine de e 500 ml ene wom nso ne dodo no 500 mg ene wom enti se no na wo no mo a pe cap bi na efa eto insude ne ba akopɛ na hwie gum eye ma me pa acho eti se insude ne ba akɔ no a sa susudi a ma kire bo hu moden se woye nipa a wanya be 12 years 15 years ekwa bo hu modern se obetima no mako enson dako 7 anase imponi moroso sanse nsuo apre mejo wuro awo kidini no eso kidney na ho den no gina nsuo no so mo jese nsuo du ebekọ omu no ene na ema kidney no so ahodi akoso mo okay nsuo ne yede hura adwaye nsuo ne yede hura ye ho fin nsuo ne yede ye bibia ne senti tempo ebi haw kitwa bi bakidini ne so na ebi unim anam fansunsanso san bi amfa mre woni padua no unum san nsuo ne dodo no nsuo ne timi koyi sa haw kitwa no e de firi ho nsuo ne kura timi sakidini ne yade emre ne haw ahya ase enti wi obi a wonta num nsuo dia ene edue na obetima nya kidini ho haw obi betimi aba wa nkyɛn o clinic na obisa ne se maame aya wota num nsuo so oh doc me de me num nsuo pa no de pa so ai na me se dodo sai na wotimi num so oh 2000 de me timi num miensa 20 pesos de no me timi num enan de bi wa kura me timi num boro so be enum e basa me hyeni pa kro nkuran bona baso sa wa ya de na mum nya nuru de me hwehwe no wo mama de se obetimi de mienu anane moroso e de aka ho na asebu kidini no obia ba ma yare sabia metu ne fusa se wo kidini problem se wo ne kidini problem me ka kire wo nsuo num hu hia na se obetimi anoma bro se medical kana nombro obia wontimi num nduru no na me se nom ne saa esanse se wonta num nsuo a na akoye se kidini no esobre ne ho ntono ne ho nkentene no efi bia acid bia kotena so a ebetenem nti oho abet se chance bi emu awai na odi nsuo kakra bi agu ba bi awai no bo se rusting bi e ba ho nti egusu a rusting bo se chance no emu nya yellow but bia awai no e wa start se e yellow me de yesusu de wo honamani am ye hunu ne saa
ti saa na kidney mu ɛyɛ na ɛba so na kidney no ɛne akoma no ɛne yɛ dwunso twaa ɛyɛ adwuma bom saa nneɛma yi mmiɛnsa yes ntina baako ho kan na wawie yɛ aba mo kidney no ɛma nsukorɔgyen ɛde kɔma akoma no ma akoma no de yɛ adwuma kidney no boa twe nsufin efiri nipadua ne mu mogya ne mu ɛde kɔkɔma odwunso twaa no na odwunso twaa no so ɛde aba abɔnten enti sɛ kidney no ho kaa odwunso twaa ho so timika enti obroni bɛyɛ wo test no no waka kyerɛ sɛ wanya infection wate ase sɛ kidney no ho kaa obi pi no ɛnam sɛ ontimi wakoma no ontimi nseven nsuo yie no na ɔno so brɛ enti wo sɛ abamu a ana ayɛ abaketesia ana maame bi a wanyini nkɔnkan biara so no na nakoma na problem wɔ ho wɔsɛ makoma gye me hwinhwinhwim makoma yɛ me sei ebi wɔ ha wo bɛkyɛke ne nakoma no kɔ soro ebi wɔ ha wo bɛkyɛke ne nakoma no sɛbe ka fra ɛnkɔ soro ɛnso nakoma no wɔnte abɔ ɛwɔ nipadua no mu yes enti ɛnam sɛ ne mmiɛnsa so yɛ adwuma bɔ mu no sɛ ɛyɛ dwunso twaa no kidney ntimi amwa dwunso twaa na mana mfa nsufin no ama abɔnten a na atae mu na sɛ gata bi da hɔ no mo yes entumi nkonsuo tae mu a yes ɛnkɔ ɛnoma no sɛ tae hɔ a na ntontom ne ade that's right nti egu so ɛtae mu no a ntimi mpie ɛde problem bɛbrɛ ɛyɛ odwunso twaa no kyɛde problem blɛ odwunso twaa no ɛde problem so bɛbrɛ wo kidney no nti obroni bɛka sɛ wanya infection ɛha so ba ɛyɛ drobɛn no a sabe ka frakyɛ efiri ɛsɔ odwunso twaa no so de kɔ ɛyɛ wo kidney so no ha so ba ho a problem betimi abɛsoɛ wo ebie ɛha so ba ɛyɛ odwunso twaa no pipe na ɛdɛm bɛda ɔbaa mu baabi adwunso fa anaasɛ bɛrima odrobɛn ni mu no ɛnso ha so ba ho a ɛnso tumi nya problem enti obi betimi anya nam yareɛ ama ɛha akɔtena ne drobɛn na dwunso fa mu ba no urinary tract no ɛha betimi akɔtena mu na ha akɔtena dwunso twaa no mu na ha akɔtena kidney no mu nti ɛyɛ chain ɛha bɛsoa baako a ɛnkyɛ na ha bɛsoa baako saa de teɛ na yɛnhwɛ na sɛ nsuo nom yes ɛyɛ important sɛ wobɔ ho ban wɔ saa kidney no yes hanom nsuo mo ebie obi a wɔtaa de asikyire fra nkyene edi no wɔnhwɛ yie wɔde adesoa ɛkɔ akɔsoa ne kidney no yes obi ti wɔ n'adwene ma yɛ ne kesene wɔsi mesi dɛ mede nkyene agu nkwam na mewie ma saa akɔfa asikyire akɔgu nkwam adam abadam saa de obi ka ho sɛ wodi gu abɔmu mu mbɛka sɛ stew sɛ wodi kɔgu die mu no saa na obi bɛka sɛ ɛyɛ dɛ na mede makɔfa no yɛnyɛ ne saa bɛyi amanfoɔ tumi yɛ ne saa ɛkwan a moyɛ a ɔmo no hu no ni obi wɔ hɔ a odi mu a na fantasy ne nkyɛn odi mu a na sprite si ne nkyɛn odi fufuo no na fantasy ne nkyɛn na adeɛ bi a yɛ dɔkɔdɔkɔ esi ne nkyɛn kai na hunu sɛ yɛde nkyene gu amu ne mu ɛna yɛ noayɛ yɛde nkyene gu nkwan ne mu ɛna yɛ noayɛ enti sɛ nkwan na wonum ɛyɛ nkwan aduane bi na wudi na sɛ fanta na sɛ dɔkɔdɔkɔ bi si nkyɛn na wudi atoas wɔ na wasa nom dɔkɔdɔkɔ na wode nkyene afra asikyire enti ɛno no betimi ama kidney no so haw me hu adwiri me pa because mu sɛ adeɛ na wo ka no ma yɛ di ma bofu mu ɔfum sɛ amanfoɔ taayɛ na wokɔ restaurant a saa didie wɔdidi na ɔdi mu na ne dɔkɔdɔkɔ bi si ne nkyɛn ɔno na ɔkyerɛ sɛ wɔdi adidi pa sɛ na yɛ ɔtɔ yadeɛ enti ɛnkane no na sikafoɔ ɛna na nya saa yadeɛ no bɛsesei obi apɛ sɛ wɔyɛ suatena kakra obi aso tumi didi bi mekɔ kura bi ase ɛwɔ deɛ mani da kwan sɛ agya mepɛn tɛw dɔkono bi ne maku mekɔyɛ hɔ nso nkurɔfoɔ fried rice yɛ ebi na ɛwɔ hɔ nam sɛ Ghana wate aseɛ enti yɛn mbɔ yɛ ho mmɔden sɛ saa de no yɛbɛtwe yɛn ho afiri ho mesrɛ wo wodidi apa nsuo si ho na nsuo no mpo no nom nsuo no bɛɛ 10 to 15 minutes ansa na wahyɛ aduane no ase mesrɛ wo mɛka kyerɛ
doctor so obedi dia wie so didi wie from 15 minutes to 35 minutes ansa na ka banum so odum nsuo ɛno so timi bua ma o inner system no kidney yɛ ka ho asɛm nti na make us asɛm ɛtimia ayɛ adwuma yie pa ɛsan sɛ obi ntimi mfa apple ɛnsen soro ɛmfa na no ahoma nsom mfa na no nso sɛ ɔwe what you say just how they will say kuram grepo no ansa na watimi aka enti sɛ wo didi na wo num nsuo wo didi na wo num nsuo a ma digestive system no ebre ansa na atimi ateke aduane no adigest no doc me da se obeto aso abusia na meka no eniema bi a yemfa na asemhia na ye de ye se o eno a de obi a ye ne yensu ye bie no se na ye de koto haw e de amaye ho num nsuo de enye denya obi wuni aduane de ade ache na wuni aduane de nsuo de obi no nsuo pa se me metie amache donko no nan maniti bia me nsuo ye se na yedi ehun o didi o fried rice awache jollof banku amutuo esini nchen na ne fanta ni ne ho amani doko ne de keke ka ho no emfamfra papa wudi ho ni de ajambufa one more there ajambufa eba and spiritual center no bacho obanhwe no na aboa ye be man obe maye ba komiru bi senche ne ba komiru bi e bedadi o ye nipa duam ya bra bomu e be me hu se saa yade no ebi ne yakote na be ya chatie si sunsun bo no mbacho Kumase Swami Post Office eno wo Kumase Swami Post Office eno wo Oben Corner Hotel ye no esinchen a ukọ nkran so a nkran amasaman Oben Obeye supermarket no Obeye supermarket no Oben but pick the number no fast ye tentem fa ne bebo awo 0243 280549 0243 280549 0243 280549 and 0554 59 1818 0554 59 1818 0554 59 1818 number no I do tawuna pe yensan tinsi ayen ko he sunsun de no to ai niema mienu ane ma mienu pe mi se doso pa ma mienu pe se de ye besa chiesi pa kunu de be na pedadi ewo nsunsun so be na be pie obi eho a ebe ma na hu se ade no bi na oye yen medase ma mentri mu kakra na menkyere tiefo se o pe ba bi akidini ne wa okay ukọ wachi ya se kakra ba bia mensasi aha wachi ase ke wonfe aha ho na kidini no abobo ya ba usisi no aha efa ede ba hase no kakra ni nyina no aha se me fan se wodo osasi wonfe se na wo chemu se ya wo de mfimfin ya se ede ko wachi kakra no ho na kidini nyankopon de ko boye enti unya hunu se ho no taa ya wo ya ho ne taa ya wo ya aha ne taa ya wo ya aha ne taa ya wo ya pa chokwa cheke oh yes because how ba ho a obeti pain wom okay ti ya wo no a wo te na ebe ba pie e wo honam nani wa ha nti da mo na wo te ne side and side na one side no kokwa check de wo mu a na wo hukwa ba pass obe treat ano no ye 1 2 so bi nya kidney problem abu ha won nante kra obre manante obre okay obi wo ba junso na junso so nya ye yellow obi nya kidney problem a anso timi ediba obi nya kidney problem abu ha woda ontimi na uja me bobo so akwa akire nti o se mi ma o mi dok se ya wuni enam abusia me bato wo a wa mo danta wo na onim de ho kwanda bato se saate bia yi wo mu bia dok bato se obi wo bi na se oba wo a ayi mo betumi aboa no de nyankopon dawroma sempo se nipa no na onim ana egoduru mpempenso se eye no ankoduru baabi na sese woda dialysis so okay da bi okoda fidie so ma ye kokuru ni nipadua ne mu ansa because kidney no nya adwuma enti afiye de fidie na support ni nipadua no eduru sa akra etimi boa okay oh yes enti se enya nduru sa de ya na je se ntem so ebetimi aboa na mmom
emane nkoduru se obekwa kwada dialysis so nese doc yesi anu so ye ma omunase tata so onase tata ndia nese ebeku a yes onase tata wan kasa otum so nipadua na obutu bomfumpunya saa onani se ni kura mutimi yedu asie na ebetata ne muse ni kura so timi yedu wati ase epese honhon no sanse entimi fa nsuo nya djuma we nipadua ne mu wati ase nsuo so sani ejuro sam kan o se water is life obroni potoka sa nsuo ye nkwa hanti nsuo pre mejo wuro kura we nipadua ne mu esi moja enti se no ntimi en dia furusane nkoma yie dia yase se nipadua ne yada danger sem me site bi na timantemu no me ko mu site ye nam site wa e kese papa afela me ko hwe ne nam si da bi ne kese ye die yes bibi wo ni na wotwe mi yu abako en ko bim se ne yiki abako usia ba to fa ne number no na friend wate wo na unim die ekoso wo widie mu se ne wusi yarefa wonante kakra bi ne wa bra hweniye pa kuma ti hwinhwim ne ade no a odun so nye ntam umpensuo num obi wa obedidi a agise bi a obanu nsuo agise obedidi asa na wadidi awie no nsuo kra de nka no papa no unidi ye kra no ade o se wudi ka die nsuo di kan no emre kra untwitwire wo sen na untwitwire wo sen documentasi ne ajamu fa no ba to fa ne number no wo kuma se asante mantami mu wo se hwisunya ne western north ne nasefo no mo ba to beba kuma se wo de usi wo sofo la kra wo se wo ko Suame post office na magazine macro ka no wo si wo Suame post office ka chere so wo si wo mpacho wo si wo a obe ko na hotel numbers ne kura kuta wo a wo nyirada ebeboa pa 0243 28 0549 0243 28 0549 ana 0554 59 18 18 0554 59 1818 abra number no Abraham na medase kwan a wode afa so no wa mamani age pa wode afa namu na wode ye ese wura akwa wele bia ye nche ho pisa se mi se wa chiri bia no na dodo na befre wo ko ye hwe spiritual attack yesi sunsun wanye sunsun obi ato ahye no so sunsun ya brenase ya to ahye no so sunsun spiritual attack de anya na ebeda disen e wo nipa na brabo yo menu ya meda wase bi yo ye kasa spiritual attack a kire se sunsun bi a abawura wa ne nka wo ho wachi ase tumi bi a abewura wo a na enka ho na wonye wadwen se wo fere no na ansa na sunsun bi beba abewura wo so a ompene so no na oba be di wo spiritual attack no anya de ebeboa wo de ebesewo okay na de wo pese ebeboa no ono kura omba this all na akwohwehwe no ba de wo pese wo besewo no de ono watimi ba be bowura wo eto de bi omo anka so honhom na ebowura wo ne ye ne wana monto bi a obetuo okay 2 enipa esu timi soma no ese omebowura wo ntene yese obi am obi bayie obitimi fufuto obitimi ye aduane na ode honhom na tum opese bebowura wo na ode udi djuma ada se waye na adwun se wo bedi djuma ama no ana se ode wo ba besaya de na emomo no pene so se ade ne mfa wo so nye ana se ode yade bi ba beto wo so ama wa bere wiase spiritual attack enti uko adunsifuo bi ho a ana abusum bi ho a ana se bibisa amo mutimi sei sunsumu ne mani bia me ma jamo pa mitimi ye na emom me se ade a meya mani pa bia na meye ne papa kwan so na emom menye ne bone kwa so oba me ho na se opese me ma bibi bowura wo bi e ma ede yade to ne so de ya menye na emom se yade de nipa koro so obi mom na de ama no me mom de meboa asane no nese ya attack obi spiritually yes wo no betumia aboa no attack spirit no ayi na firi nipa kru yes wonderful me pam sunsum no
ama nipadua na akwa na nya ne ho okay yes na mum mayade nkonkoto ne so no mebisa mu yie pa mesrɛ wo de pa na waye wonti apesa yade koto ne so uchirem na mehwem na mehunu sampa wo ye diwe yetimi edre ne kakra de wati ase ye ma no enka ho yetimi dre no be na wotwemie ne bi ne adre ne be boso mba akobi na ma na ni aba ne ho so se kwan bi wa akwan bi to aso se wosusu se ono nko a na betima ye bibi dia no wati ase ye dre de wi a ne asa agiem na wade ne ho na ankobasa na se okohia obi na se sai ni pakro no bia wono de onwene nyankopon asem ho ne se nti so obeya obetimi akekere no wato apa wiem wati ase adane mfrema tunam ho ana agbawura wo entu bon se yetimi de dam honhom soma ema ne ko wura nipa mu wonam ho bon se ofa ne bag kama dwale kama dresse kama so okokoro mo bi wo kro no ankasa ne ka na otim obetimi aduru ba bi no apake ka na su ho no ato bag na to ato no start woro ne papa woro no bo naked no de namo sanse bie baabi obeduru bi a honhom ne be bawura no obe start act ewo ho a na eye obi wo so de be ba yade mu onfa madam bo mu obe suma ne mframa mu ebi suma ne tese powder no ene obe nwene onwene wie na ohu ni sei na se mframa ntimi huru nko ade a wasuma ne wo mframa mu jo kan ye se emmela meye no ene oba beye ko bubu nugu o oba be bubu agu o fa yade ko to ne so ode yade be ka ko to ne so de obeka se enye bia ebi timi chichire ebi timi ko to nkwanta nan so ebi timi chichire bi di ko to nkwanta miensa so ubesi da wo mfa nkwanta so nipa be no se wo mfa nkwanta so se ye mienu se ye miensa oboa untimi nante 1 hour abra wo mfa nkwanta so to mfa nkwanta so na bawura wo na abe kan ho abe tena wo mu na fe de wo be di djuma ko anipa krosuma no se emra baye no se ye na emese wa yes de se doko de wo kikanje se obi wo yare bi na se wakoa na nkode a na se wo he ni ye me da se ye de na ma ye hu ne ma okay but ade bi wo na se ye mfa mbre wo a ontimi nya ho adwuma yes se de brew de a afene na obaye ho adwuma but ye mfa mbre wo a enti yade bi betima to obi so ache obanu wiase nuro nyina bia nya aduro na akọ ekonomi na aduro nya adwuma wo da bi nipa ya ye kana asem nipa nyina se na aduro ye ba wo kọ ye no ankoye sa wati ase ukọ ba bi fufuro the same thing ukọ ba bi for the same thing me pa chow pe omo munim hu nimdie akọ mo nche sunsum mu ansana ubehu de ewo mu nempo aya na sometimes aja mo paso bi ba maso ye na se me hu bibi saa na me hu se sunsum mi de kuremu a ebi wo fa me kali wo makoma me hwene na akoma mu nyedu mpa me nkan kire no because ebe ka kwaye na dwendwene e wo fie me nkan kire ne bet me kali na me hwene wakoma na edi de be ka kire se o ya de sei enti awurade adawro ma wa me hu nim de be ye hu adwuma de ama yes enti se de nema de gu akwa mu a aya haba ya ne de yo ye je no awurade di mu ye je no Kristo mu me ya metie yi no ya me ye hu adwuma ne emfa me nko oseye mu wo a so ba ye no entwu mfiri Pentecost ho entwu mfiri Roman ho entwu mfiri SD ho awaso de bia wo ko bia de wo ne Onyankopon no a wo kuta dada no entwu mfiri ho wati ase abusia me won se mi se bi bisa no pa sa kra na brena so am ya be fam course no mbacho ne number no ne hia o ade na ye ka no ayi kotokosi de wo sunsu na nuwa so de wo su bia no usu na nuwa ana kwa brim petini o so bia so ne bia musifo wo kasa bi o si na fusi je se obi e prenichi nti master nyema bi ase yade bi a wakoa nko ade bi a waye hu atuma emfa nyehwemu nyehwese sunsun bi batakira njamu fa be hu atuma ma simple kra nim di otumi yenti nim hia na ye ka bibi sa ho asema kire wo a ede ani die na eka
bacho ne number no o Kumasi Swami post office Kumasi Swami post office faka o se o ko Swami bia ti o besi wo post office mo ben corner hotel ana o kon kran so a amasama nkran fo na ya na mo hwe ada bia o do Kumasi ye ntumi ma emu apesese di kwan wade but doctor tie mu so frɛ se wa ben mu e won kran ti wo kekos ni ade a munya mo be ko nkran so ati ase no ye amasama obeye supermarket ne nchen pe oben the number no na farmer me no na hia o no na hia master 0243 28 05 49 0243 28 05 49 0243 28 05 49 ana 0554 59 18 18 0554 59 18 18 0554 59 18 18 jembo fat number doc buame attack no wachirem yebetumi amwa bodam yebetumi ama ebi akoye yare yebetumi ama oniema bi aye mmran na mbacho yebetumi so ebi a wo ye dwatini a oniema ko from abrabo ko from a eno spiritual attack ni betumi de atwa fa on so se bi a yen hye waduma ne oniema saa no me pacho ni dwumadia ne se obese niema bacha se aye sunsum boni a ene nyankopon ni twaka oni nyankopon edi esie bacha se oyo bonsama apamfo ni bia enti no on ko senemre enko bosa aka no se wode bema odwumadi akoso onye na mmom wo mbere se obekọ akọ boka na wode abese wadwuma nti obi wa kwa no me anuafo na ba akọ se ba akọ dwuma obi wa ha bro no so omote potemu omowo patemu omowo omowo biakro obo se ba akọ ahu se ba akọ dwa ekoso no onko kase yenyema ne de enkoso onko bompa ye enkase ye man de enkoso na se okoje duro no mpo a onka se de enkoso o se ensai nipa no de enti obitimi kwaje entwema de entwema de a nye se ba ba sai adese na wo ho ne de Masa yemfra nipa ne bakura yemfra na ni wo mo de ho ase ni obi ani ho no yes ko ani hu no yes ase ni wo awo ne nje na se wo pro no watu wo ama wa ma adwuma oh yes wa ma adwuma saa beto no nko na ba adwuma nti adekro na nipa ne ton no eno abi na wo ton se da bia ne ho no ebi delay a obetima gina ho be 20 minutes to bi obabi foforo tell e ho ano o gina ho 30 minutes kra wo gina line so eso na bi wo ho bi kura wo de na efo che ne de no what ya say so opono ne yatum da to opono mo hunhum ando ko say wiase he na ogo wiase na ogo menua she wiase na ogo ne doc ayi mami bi nya me ya juwati mami bi ni me di nkomo ya radio ni ade isu ayetie ya na manfo yi mu gidie pa nyema bi kire wo mo so a bi wo mo ta frefre e kire yesu a ne ye de amamu se mu so a yesu mu de na mami o ka tem se papa mi digwa ya me kwa mu se ya to ne ma pa nso sika no da ho a eso tia mi nkwa so na me hyedem ha mo tinsu mu ha woni benu no ya di sika hye honhom ade na ben enu ye sika hye honhom ne yama na ben enti wo de koto eso bete e hye obotom eso bete wo de abo wabosuom wo de utito so beda so de na eso ate oh yes sika hye na no de oba de ketua bi na me yema wo na de kuma bi wo de tu sika ni ma wo ye ben ma wo yo ba wo so wo ye hwan ye wo mena be fanko ne ye hwa de do kwekura no am say adwadifo nyina se so omu hu adwadifo fi se ye nam kwekura no obi o wa obehye da so obeto ade na bi ade to no eye wawie ya no otimi fasika no de sika na kwa ya ade no de abeto ade obeduru fie na ne sika sa da ho nti e basa na sika na o de beto ade no o de sika kase o
nti di sika kese ne kokko yes ade no na waba na wato ade ketua mi fansa mi fa 200 Ghana cedis in example titi sika ne 2 million ne ya sika ediebi wode baba to ade no beto ade on to ade ne mburu 10 cedis da wato aye 10 cedis na waje ade no na wode kofie obe kofie no na ne sika sa da ho obetimi susu ato ama sika ne susu asa awo ne nsem mami wei obeka kureti ama 2 million asa o se yadi bidwa odi sika no beduru fie no unhunu sika no odi sika no befra o sika no unhunu sika no sa akọ no ho yi mi we ni abefa course na no ma we dia mi na mi gina store mu obi adantia ne di sika ne ma no ma me no edi ni sika ne to na de ma na sika ne ifibisi yo o se ne nsem sika enti ebeye se wudi dwadie o sika de o so bo ho baye ba ko so e mo wan se adantia no o di sika ne man se o dan ne ho a wo yira e befu oko ya suma no na obedi ne djuma wa wie enti woko obu akura spirit ne base nipa yes to me no oto ade de so onye nipa no abusiama ye be fa mo course no but muni kan twa ajamu fa number to e bu screen so pattern na no wo betumi apeke 0243 28 05 49 0243 28 05 49 0243 28 05 49 jamu fa number no na 0554 59 18 18 0554 59 18 18 ye ba man so mesremu ada muntie nhihye na muni so wadawroma entie ohu o TV no mu enti so pese ye te wonka na te yenka o volume o TV no volume no mane nkofom na fe frɛ na kan wasem na yentie 0202 a number no go screen no so dada so 0202 668461 0202 668462 0202 668461 0202 668462 emu bia no ofra ye beje so na ye na wo adi nkomo na ajamufa Herbal Spiritual Center ono ani ye ni di nkomo ye hwe spiritual attack si sunsun bi atwahye no so se ni nyuma wa chechirim ama emu ada ho pepe kama koje ya tese bibia emu fa yeso nti me twen ufre no frebra na die na hawo die na akire so die na wo pahu number no egu screen no so ofra ene wo kepeti nkomo nti doc se yemfa ne se wa ye lipa ne bone na wonye ne bone kura no a oto abeba oh yes se nyame ntiumu na ontiumu ankasa de a na otumi besra wo sa akode a Obaba bisi nyame achi mato wodi de se ofrefe hello mato wodi de se good evening sir good evening wodi de se ofrewe yo chama yentiu yetiu pa yentiu yetiu kapa yentiu kafra peke jamu fa number no ya friend wati ebesi uye mama fa we so mbacho di de se ofrefe o volume no wa mana nkofoma ye wo kan ye nte esremu ada mo ma ye ntie simple instructions why ofra mentie ohu wo TV no so wo de wo fra no wa ma o volume TV no volume men nkofom kra bacho o di de se ofrefe yo ma me ye ntie o
But so, the good job of the whatever was so dire. Now I'm going to want to say, we know the other so the other one. Na doctor we dey there. But what she is? We are simple but you ma pick a number one. Attack bi na ye dey by attack wa bread on the near mass. Or the attack now, yes, at media moon. I would do the self preparing. Good evening, sir. Hello. Yet you come, we did the self preparing. Erico, you too. Okay. The doctor said the best. Sweet after most. What's that question? Macho did this self-referring. Okay. What the old friend back? Until say, Doctor, the old pack can say, where did you are no yet be a doco? No, and yes, it's a corona. I sit at Yankopon, I am naturally. What's I say? Bofre, Quadu, mango, watermelon. What you are saying? What did you know? What's Nasaka crab 15 minutes? No, I'm born will go so. We did this self-referring. Yo, chama yentiu. Yetiwo. But the way to us, Niama obeye ebema yade na ba so. Okay, ebi no church ye no say tanu nsuo emfa duane. No point of correction. Na the question. Yeah, kidney ho asem. No ka hepatitis ho asem. And kidney no ye different from brebo. Brebo mu hawo na obisa ho asem. Be dey so yensua ho ade. Oh, okay. Let's say but ni nya so mo de ba obetumi a. Yes. Oba ye betumi ofre me a betumi aka bibi a kire no. Memfa kakra bi. Odi ni self preferring. Yo. Iti na chese asem no ni nyina na doctor o ka no. Ma me a ofre ye say no say die be na chichire no. Amuntu ma chichire. Doctor say attack bi na eba no. Nti ye de fa ye di kan abre wo na se kra ansa kra na pie na mani. Ani onyam kan yehu ase doctor o nti wo frɛ no a adidaso e wo pa. Ma to di de self preferring. Yo, chama yenchi. Yo. Hello. Dumu TV no radio no na yen ni volume no na yen kasa. Hello. Ya ti won kapa yen kasa. Yo, medium. Yeah, that's a pa. All right. Mama for you trap we. We did self preferring. Hello. We did self preferring. Hello. Yeah, ti won kan we did self preferring. All right. Doc, yem fa ne dem patwa mo yem fa frɛ phone so na mo a mo ntumi nwura mo frɛ doctor number no the number no go screen so questions ne be good. Ni ade ate ne say yeah. Nipa no wo na wo hia wo. Okay. Wo hia dom. What you say? Wo na wo hia wo. Enti wo de kakra na wakoto na wo bedi no. Ano no obeye wo saa. Saa na wote. Enti nipa bia no ka wo bedi di. Na sanya meti mu a ema wura mfie awurade sa bebu ne di ansa na wodidi. Okay. Bompa ye guso na edi. Na jin paye na wo boni di. Sa wo bompa ye na bibi kasa wo kira wa adwen se wo nye ndura na akoye se na wo yese ne se mpaye bo na distract wo pe mpacho be very careful. Nti jipaye na wo ba godua nzu di.
na bompaye na enyi nipa dodo ene bi osaka ba ko bi kan ho doc ebreni ni ho okay mesiro fa o number no ene wa kira kwa ne tudwa omo e wo sa ha oni abebrese no yemfa mra na awurade mfa so yo me pa cho wadawro mase wo kumase ne mpotemo a me wo eye Suame post office be bia wo bia wo fu magazine makuruka sa wo kaje tiane ne mpotemo a wo fu magazine makuruka so wo free tachi mind dia wo beduru ho mpo ansa na wo beduru Suame runabout be me number ne very important ho ye Suame post office be bia me wo na ye Suame post office ebinim ka ho anomanya nkwanta eye bia koro no a wo beduru ho a ye sabe ye nim bia ye free no onyina bia tenten kase bi sa asi ho ase no taxi drivers bi wa ase enti wo bisa drivers ne se o ko ajamo papa na wo ye duru ho wa mekire wo ama waba o ko pie bu won kran so a akra asem na mekan ba bia wo free a wo ba bia ndi obesi wa amasaman wo si amasaman a na wo bisa se ope obeye yi ka obeye yi enti wo fu obeye yi taxi ne se kim na waka che driver ni se wotra forest repe onsiu so free amasaman na ekọ de obetra forest no onsiu se wo free eye ka so side na eba de a wo beduru ho ansa na wabeto forest no ande wo nimu hwe kura no de oduru forest no ho asi wo si ya e free ho ba me ho no kwan wa kura number ni 0243 280549 0243 280549 and your WhatsApp number manfo ta de manfo pa and ba ko si 0554 591818 0554 59154 me pa to mi sisu bi wada wuruma number na does wo ya adwunu mukura 0554 da 59 good 1818 mo 0554 59 1818 me da se ayetiefo nkai se da me yesunsu adwuma wo Kumase aye juada ne Benada Mondays and Tuesdays and Accra so Thursdays and Fridays me da se apply da se abusua de wa hyase wa bia o matenten no wa pia ya na se bia nya do eti se bia nti edni nyina pompom ha edi de ajamufa ono de ajamufa e spiritual center no me cameraman Kobe Frank me friend no Kobe Bryant one onua ba fefe ha Loretta MCA mo ne hwet tutu ne ma chief executive producer Sandakus me ametina apoti dwumadi no kasa konche me de obrempon bi na na kwasi amacho iko na machine so de ya ho plani afudu ehu anhwe okra so emame kopim si ebehia mu bi ku ada no yakra mu yo adafo a wo hwe me ajamofa aso ye na me de waduru no ajamofa Herbal Center na me de waduru no ajamofa ne hwan ajamofa yo yare safo ayo twedi ampo nyankopon adawroma ne wosera ane adom wo me so a de je ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere ajamofa aso ye na wurade adawroma obenya anoyi me pacho ajamofa yo bi a me de haban na ye adwuma